Nation TV. Mema obibia akwaba. Abusuafo sese de Ghana de ne ha ye kesepa ene galamse nsensemi. Na ye be kai nua bema okatechi efrifa ese ekostom e wo galamse site bi na wotwe bi etwemu no. Ochi a Chinese for miensa aba kudwane ye no. Ene okatechi efrifa aba abonten abebobo ahemfofo ndi chese osa ahemfofo bi ehye sa galamse yi edwuma ase. Enti a enu ntina amuntini enkasa entia omo asase ho nsensem efise se nanamo ewo ekrom ho na galamse ekoso na muntimi nchai dia ene ono okatachi efife obeba abonten abobibodi moma yentie ne video ni bar menyane ntia se abugina pokasa enra wo Joy FM nia na yesi abugina pose wo ya na NDC for no say ye buy be more to free wo mu de be win vote na wono an nso MPP for no so say ene abugina po ekura ne measures ni ye too harsh dodo eti na ama kon no aye bibi abugina po wadwene ne mu ha sa na adwene dia freedom eti dia party ni opposition kantie nwu ho na ye wuwu am NDC ni MPP no mo he ye nyina wuwu am wo yi ye yare am wo yi se mfunu sa de wanka kan kire na anye dai wo we na ideas no wasa abugina poi gina nchen wo bi foforo mra exactly na ye CDS wo pompe pra sabre ese sojafo no obi asua ye so kon dia wo de omo ye kon ese mo nso mo sua ye so kon fire ye CDS major wo pompe pra helicopters ne nko ensuo no so enye tano no so wo bia wo gina so bia mo mo ni tronku no Dabi yacha, I'm telling you. Wamu ya mamboyefo. Wamu kunyai. Wamba miya yare. Wamba miya wu. Eti wonsu monswa wamusu kumu wamutuonku. Human right biya ni bebiya. If say human right biya ni wa send di omude ye no. Anya sa. Eti mejo pompe pra woni wa sojafo. Asojafo mo faka akongura mu mo ba kwaji o musika. Mo biya nsifo. Mo fa helicopters. Munya dru sorowa. Mo mo amutuo. Munku mo. So amuso mo me ho ntoye ya mo so mo ho nto mo ewiase nyina sa na ye no ese we mu amamboyefo wo mo amamboyefo enya sa ye di position mamu na atobrofo ka abugina po ese wo ka brofo me ka kire wo pen adwuma ne se ohunu ya sifom Major General wo pompe pra medical ka kire mese ma sojafo ne mfa helicopters nko nsuo no so tanon nsuo no pra nsuo no obi a ebe hu se wo de champagne simu a wutu obi aboni twoku no ade aba no yes awam so ko 11th November 11 exactly mese is a war on foolishness exactly so mu greed ni mu selfishness inti yense yensuo nyina na yengu eno obia ni kwa so okasa kwase asem sa na sa na etu gold fire them gold ne ni kwa se kasa asiase na sa na etu no dabi ade aba no na ye nananum ahemfo amotetu wa yesa mu nsase na ye sense ase ni wi mu bedi hine ne wo he mu nyina munsimu trase munsimu trase ani wo mu adai se na mu nananum bedi hine ahemfo yetu galamse wo mu nsase mu nyina mu nim ho bi munyada ye ni ekodi santen atem enso mi hu se so ye bo mi hu se kajeje etugo santen na poni to mi no ama mo se mo ntena mo hweso afa ni nyina da ni sikadie adane ntuma fira edebe no korongo yine wo de wo ye tie yofe mumi aka no kora nkyere ye ho enya afa ni aba ye katasu mo mu aso wada de edebe no wotie wo nananu akonwa so esrai se obebọ nkonwa ne ensase no ban de ma wo ye wo hina ye so no ye ayi ne asase ate so no manfo na manfo ni nyina wu a wo no ye hene wai wodi wan so ensase ni nyina sai ya wahene no di ne wai sante yini wotu wo wo sore bag enkra ha wontimi ni na henie gama nchenso na sase ne sai no kɔ santime mo wontimi kodi de ma mo ye ahemfo ne ye sase a mo wote so enya sa na afi manso nkwanta de ni nyina da ne galamsi konongo hino ne ada ne galamsi bomfa hine de ada ne galamsi ade be no ade no ene matantan be no what de ya asante a chempetensa na what one year two galamsi enti wo de wo efie nyina misi dan fa ho ne yetu wo fomo ade be no ade no
me man hina gona so wotena wo ma yetu galamse ka ene ye gisen ka asase no wo fa na ye ke be fa asase no no so kɔ zem yes ene ye tata katechi enu na wo mo ye moto de akire na me no maka kire mu ewuo no de adepa wo mu ye de adi turasi uso na tai zem na me wo ye wo be ma de wo gina manim na gina wanim ye nyina no ye de asi ani wo tete de wo ye coward wo ye coward zem obi a betete di nsemoni bia ye coward zem me I want to go to war zem sabre kura ye wo mempe na esi ye wo me 14th century ni ade zem na se de nka mu ye na nka wo kyena me man hene se ye kokon na me de ani mu twasa zem na mabane mu abekon mo hunu se wiase no ye mienu ade ba no zem generation ye jimifo je mkola ye memrantel ma ye se mo ade na musi hunhun ye be ne den nyame be kyere ni ade mo nkokon zem mo nkokon ekon ne de kyekere man mo bia nya se kon nya adepa na sante ne yankokon anke won sase kese nya sa se nipa de wotu won na asumdwe wo ho aye na nso asumdwe bia ni wa ye se ne chense esensu na memrantel ma ba wa ne hwe na jimie nti ye complain ni ntimi nsore nkokon wo mo ye hefoa ye no mo ye mrantie wo ye wasi ku nya adepa wana si ku nya adepa ku na abu abokina sisi mo de democracy no major CDS or pompe pra mesi mo sin so bobo omutuo sa pepepe wo fa bobo omutuo pound for pound wo mo ye nipa bone fo fire them more fire eske ya mo bobo omutuo sa pepepe abusuafo aha attention TV. Midi ni Fatima.